Nti who can on fan at once. Nti many people describe them as those who are naturally narrow-minded. On fan hona. Tuntumi nada na sabe nye ye. Nti omo so the male sector especially. Ma worry we we awo. Mini we awo akola we ni papa nku. Ne ma nku, we ni ma nku. O we ni papa nku. Ni otu fu se wunua. Wo de na abenya no tra ho. Nti eno so wo ye oba na wo susu kobia, eno so kobia ebe wi ase na wo susu wada ne oba bere makro na ara. Na wo nko a na wada ho a. Wo hwe mma eba no so nyama eye wo asene mu manko ade mu wo a wo nka babuhia ho kura no na wagye wo akabrabo no ho. Na wo bo obra wada ne pillar. Playing a very important role on life stage. Now we hear one. TSC philanthropist. Max FM. We do bielisa ehumobro timani ayemuye e de mamobrofoɔ ni ade ti ofankrofo ma na ode eno so aka wo mo na wo hwe wo no te ba na sana ade so no aye bebere yo aja yakwa nim Libra 21st September to 20th of October 21st September to 20th of October. Hey, people pleases ebini wamo oya ade opeso oya ade ebeso wani enti obanu so yo ba no bo akwa mu a naturally won so no mo na ehwe wo hu on top gift no dey brebe man omo form grace ni agro am appearance dey lalai na epiepie o yempie hanko esi yempie hanko tena hane hanko gi ni ope na yeba art they say acting. They say ubia yabasa makeup nya de ya they are very good at it because some de enkrabia to mudin say they are naturally artists by nature and as artistic by nature. Decision making is very hard. Ade how or your ba or relationship ade how osubesi be me an ni tie yo mu awo me don so no si ho enti be ma na sem nya de o so no asa apa ho no asa apologize enti adan ya opeso ya ade bia be so wani nti ade no se eha no na ode beba ne ntoka beba de na wa mene onka ho asem kra ade ha wonkwa wo ye be ma wo ho adwo wo akwam akohua susu wo akwam unia hwan na wo fa be we su be sanso pe we you e pa cho choose ba ko na ne mobra indecision o ya ade a you lack commitment o tara ade no ho ya ne nkonkosi enso oye de ba ko mienu miensa masa de we de ese de mani ya bi no o de mesa ba ho bi mo de mesa ba ho decision ne nya tight omo de omo saka adwuma bi omo nwie masa de asem nwie enti obo se oye adwuma we obejaye na osan akọ ye we enti o nkofo popular bi okrum ha celebrities bebe wo ha de mefi ase aba bedru we e de ewowo mu a eye example ma woni aja ya wie Libra yanko yanim yanko Scorpio 21st of October sa to 20th of November 21st October to 20th of November amuso ya wonu mu a ye ka secret a wanda they are very secretive o ya Nigeria ye ni kuno ne wotipa hu ni secret da on kan jira wo da assumption ho they are very good they are odo a they will move heaven and earth for you but say unim na wo de buapayo ye wa dwene say ma ye no boni me fin life we be say onye mu da obetu aka they are naturally revengeful by nature obeye obi obeye obi esan say watena se adwene wa hu say de me yi makoma mu ene madwene mu a me ne wusan ye na wa ye me say ne pa de ene me fa nche wo da ene no gogbukoro abeko me make so say metu aka enti ye say de omo ma no omugina yie onya bi but no aya nkona mu bianka ho wo bi but bianka ho nya kire wo se sisi wanan yie na no de haya wiem ye ntumi nka ni na de be ka kire wo ne se hu de obenya but nkwa na benante yo aja yanko yanim ni edi ho Sagittarius 21st of November to 20th of December eja wajo ya ka se yin yakoma mu ho voluntary work yamfa ye honye onpe hwi wachire obetime di wachi fi akọ north akọ ye wadi bi ama na wan city kron enya ne hwe omudo mo bo afore papa tinisi kehye de kotokom kron o man se ene ama ba adwuma meto de mu bia wa adwuma mu ha
Sagittarius 89.7 Max na FM. almost the according to 89.7 according to Max FM. long journey almost con dose till the chance say you go outside the country o abrochiri obeko na car ni mutina na yo moda na plane mutina na yo moda all free ho na nkasa na Akwantu na na ene de. akwantu na na ne de ene sa mema na yo mota kwa Salome no e ko ba ho ko da ma na Ni na ya akwantu. na ka kwantu no ho yo enti yen call next one time that ye show mu sinto nansa omusinto ne say ye won krofo bi ye say they are tactless ade na why no it is saying or card na kire o say o ka kire wi ya be ha o say ha o emfa no they cannot control their anger in public me dey say eba obayije de also ye dey nipa mu kura obeyi na tanye na yere waforo ba so che jenyenyen ne bra na de na sinsa hu say they are very supportive and they e wo ho but or catch na ebe ha wa o maso bu go se watade yi fine o ba ya na tan no ba na wa she ni say ata watade we dey enya kura oh waka no kura na akire wo but masa asem na okoka no hwe ne hu say o ka kire osumasia no bintin wi a ebe ha no yo aja akamiensa yenkuye nim Capricorn Capricorn fuso ye wo mu a yesi abusu nyina enya me no ma mo ami ni ya okoya adwuma wonye sika ode beko na dia hu na ni nya we aba na ne mama aba na ne papa aba yenka se hwe abusuya but oje abusuya ni nyina ade so a edi si ne tiri so enti ontumi nkona ni mu a no ontumi nkona ni mu se menya bi but we di sum fie ni nya na baje 1 cedi fakoya ade we wakose no osan ba anya hwe mi nia sanje obeko na akose no wasan ba oh anya hwe mi nia sanje ebe wiase no no tin na mu anja wadwo enti ase de wo ware nanso wono na gia de so ni nyina de ma ne ho twa be ma hwe de bebe bia no wo ba na de so ni nyina da wo so oturufo a ontie na sam ye de ni but eba na sana oha be wi a be ma no ntumi nya oba ne ho nko na wo so otra ne ho enti eno san ye be ka say yo musinto ana say yo mden eno no de e ka ho because boss we ase de buonipa but se wo gina wo na so wi a enti se wo 1 cedi no bi bebusa 1 cedi a mo 50 pesos se me de metimi aya ba no na for 50 pesos na kokoye wo de no no kina wo gina wo na so wi a wotimi aye papa na koduru pempen so bi a wo pe na mo fiti ase na acheche de a ye wo ye no wanye na tutu sheda na bedi wo a okina no abesa betre nsa wo so se wa mobra timi de bia meka me ye papa amba wo pa na me ye se amwa be na wo di kan de abo ho ansa me me de na bam ana se wo de ote ho na wo de nsa she dem fam se bibia na me nyama ho yeso so ni me yen e ba first one e wo se to aso anto aso pe utima edin Eno ano no bibi ni adwene. yenkuye nim Aquarius you see ono wote wo ya de na ne ya me de ache but on fanche o chubuka ebebem o toduma ebebem and ye bin and say e was here check Yvonne Nelson because ono say akwade enkom obi so ochuro book na kwatro say akwade ne nada je ne say check Yvonne Nelson but oka poetry ebebem o true story ebebem enti enso so de ache one ne ti na odi tachi ne ho naturally be unconventional by nature because be unconventional ideas among one dey na different idea no so ya ade a eba eno na eba besisa nioma bebre but eno wo dey no ense into positively ade we wo wiase but ono ba no obetra sidin as a scholar was study say ade we ma enye ni say ye de we ka ho a odne de ne ba na ba ya ade foforo e wo ho abesisa dada na wo ni mu negatively ni ahihye mra to ho ye nyina yenye sei ono nkwa go wayward Max FM. omo sinto 89.7 Max FM. ye wade bi e friend say moral death socio onum san onum pa be hia hye ni ho de but take adwuma adwuma mo fo adwuma serious papa omo na etu omo ko omo de omo sika akonom san anya omo nyina bi enti of ude dwuma hye nsa obeye no fine excellent na dwuma de onfa nya agro se ne sika ne beba nko ade oni problem but what the suffer ne say wo idea foforo na wo de ba no ye hu se ene ye de ni nse ti ye beka say ne ye wo de no is against our rules and regulations ye be sorry ti awo aja yen ko fish fo no ho Pisces
oh yɛmfa mɛnyamefoɔ na woyɛ no de akyɛ ɔmo yɛfrɛ m sɛ daydreamers ne biribiara wɔ ne da yɛsu mu nti ɔmo yɛka sɛ psychics anaasɛ obi a BBC ansa na adeɛ no asi abam dayem ɔbɛhu ɔwɔ hɔ a adeɛ no te nka sɛ adeɛ wɔ deɛ nkɔ yie ampa nkɔ yie so ampa ɛbɛkɔ yie so a onim but moral death wɔn nyinaa nkamfo a nsanom ɛmɛyi adeɛ a wɔyɛ a woyɛ kronkron deɛ but egu ho fi ɛwɔ honhom mu ɔtɔ mu tintan so a ɔtɔ mu paa Pisces ɛna adeɛ no yɛyɛ adeɛ no a ne yɛtwa wafirim nti adeɛ nipadɔm nyinaa yɛ ampa wosusu wɔ mu a ɛbɛboa but ne yɛtwa wafirim nti wonim adeɛ no yɛ yɛbɛyi so wɔ no ɛde wobɛyɛ no ne yɛkɔfo obi mu adeɛ no ɔnya adeɛ wɔ ho na yɛde no abɛtena ho na wo a wonim adeɛ no yɛ no mu na wote hɔ nti yɛse deɛ nkra bɛtwa ɔmo mu nti sɛ ɛba normal world way a naturally ɔmo agyina hɔ ma asutwa nnadeɛ fie da kyɛ sɛ adeɛ a ɛwɔ sɛ yɛkate wo firi nipa mu no ɔsom asi ɔyɛ adeɛ mu bia nkɔ ne nkyɛn ne yɛyi wo to twene outcast but na adeɛ no nso so wowɔ mu a nka ɛbɛyɛ yie o nti ɛdɔɔso deɛ but ebi ne akeka yi Grino ma no asɛmbisa baako mmienu na yɛnkɔ ahaba no so na yɛma abusuafoɔ nso mmerɛ mu na okay ɛne yɛwurafo so ma yɛmmisa zodiac sign a yɛakeka ba bɛsi ɛyɛ deɛ ɛtwa to yi 12 zodiac signs yi obi wɔ hɔ no mu a yɛawo no yɛde na ba asase so ɛsɛ sɛ wɔyɛ adwuma bi a ɛne ne zodiac sign no ɛyɛ pɛ anaasɛ obɛtumi ayɛ adwuma bi a wɔate asefoɔ asase so obɛtumi ayɛ adwuma bi a ɛwɔ ateasefoɔ asase so but ne deɛ na ɛde ma nankasa no emu na obɛyɛ yie ebi a wo deɛ ɔde bɛyɛ ne sɛ ɛyɛ real estate nsase ne adan ho adwadie but woba obɛtumi abɛyɛ teaching obɛtumi abɛyɛ computer science sika na obɛnya mfiri wɔ mu no na wode akɔ akɔyɛ wɔ yi wo deɛ nankasa na ne deɛ ɛmma wo brɛ ne nɔɔso bebree patadeɛ no bɛgyina nti wo kasa wobɛtab teaching anaasɛ real baako yɛ meka yi ebi a computer science ne nko ho a onye sika a omfa nye investment bia sɛ no nko na ɔbɛyɛ ne wɔ mu a ɛnkosi hwee but na wo deɛ na wode bɛyɛ nankasa so wɔ hɔ a ɛno na wode kɔ mu a ɛbɛboa abusua yɛ ne Dr. Pakwasi afo na ɛtwetwe nkɔmɔ no wasɛm bi sɛ bia no bɛtumi abam 0550055522 anaasɛ 0551598321 0550055522 mpakyɛ hɔ nie Mr. Kumi Malamazi wadaro mayenti o yɛbɛfa akwan yɛ suma yɛda ɛyɛ Dr. Pakwasi asenyankopɔn nhyira ne nimdeɛ a wɔde abrɛ yɛn yɛbɛyɛ ne sɛ yɛbɛfa nsɛm no serious na ɛbɛboa ɛfisɛ ɛyɛ part of spiritual teachings nti asɛm baako mpɛ sɛ mebisa Dr. Pakwasi ne sɛ January bonds no wɔn hyɛ ɛmfa January bonds no wɔn ka element bɛn ho wɔn na yɛ asɛm mpɛ sɛ mebisa Dr. Pakwasi Malam Aziz yɛda se ɔpɛ sɛ ɔka date of birth obɛtumi abɔ hɔ ya no makyerɛkyerɛ no wafo aso okay sɛ January 4 no ebi ɛwɔ Aquarius na Capricorn bi wɔ Capricorn ne Aquarius the first 20 days ne deɛ ɛwɔ Capricorn but last 10 days ne wura Aquarius yo mpakyɛ hɔ nie Pastor James name good morning yes sir yɛntie o asana Dr. Nankano no prep papa okay na me hu say me dey 24th August and no kind now say yeah be a wo bia no yeah adimo do na ade no me ma example bia wa so na wo say wo mo ye bibia ba ye dan no na obi anfa na adwembra nti me che na contract no ye no wa so dem ho bi o wa so obi me che bi no so oye no kre but mpenifo ba na me explain ni che na no mu say de me kan e be fa e bia me wo bia nkrofo say ma adwen say me nyansa but wo mo kasa no so be wie no mo aba secret no wo mo be gusa me nsem na me kan say me che mo on nti no kra yare nso de say e kan ka ba ampa no kra pa James yɛda se hwan nie Dela yɛntie wasɛm bi sa Papa we on 24th September asɛm ɔkapa September 4 nyinaa me sɛ meti hɔ ma wo baako pɛ nso me hwɛ nkurɔfoɔ ma ɛna adwuma so sɛ wankasa ɔbɛyɛ creativity ne creativity nti me ma obi nkyerɛ ma adeɛ me ne wosi na wɔyɛ adeɛ a
menya show ba ko pe asa nti mpese me 24 September me element den Koso ati de la yo yada say last call out din Ata me. I'm supposed to move them 7 July 1989, but then yo osigina so 7 July 1989 we nu ne de oye adwuma papa onhome o we so ye o mo tie mo temne bi but ebusuan so dadwe no mo koda na dan so nti onua na wafre no we na wafre no Father Christmas no ne e kase onya sika o cheche papa atamas yasi onya sika o cheche ene o mere I have on the tapa. Koso achiche wate koso achiche yankwa na asemisa ho mi say dela bisa asembi o so ye 21st or 20th September 24 September Libra yam frama nti indecisiveness bi ni o onimwe see emu de ho hin na wo gina so na wo de aye wade but we kura de mu am but de me ne den no no adwan bi no de bo no ankasa ne huhu ene ma mentwan kakra ekire mbeba bon se emoto ade no kwa unko hu yo aja sa zodiac science we nyina obi wo ha oni gidie wom me ni gidie ni awoka nyina enya mpa me ntie ni awoka no se ma nya gidie obibi so ase ntimi nya nsunsuan so me so ye wade bi wo ho anyame na aye ugidie o unyi ni o eya adwuma so ugidi so wo achi bibia ni ho a anu ye wo na ugidie saa scientific life is also a belief say nyame ni ho wo betimi de wadwan aka na mum ye program wi ase in such a way say wankasa do wo mpas na obewu a na wankasa de na wankasa dan ho adi kire wa be say saa de na ewo ho ana say eni ho enti wo na wo nyinie but aye adwuma yo wan ye Pacho Bobby ni. babi yenti asemisa Pacho ni 22nd June and my wife near 1st August. And my first born year 11th November, second born year 6th January. But the person who says I name no Obano and then Basa be into the person. Bonu obane de enko why Many 22nd June and Obano year 1st August. Gina so asigina so we de nani adin but wo yo bia ho And okay. wo betimi a hyede mama de asa obi ama wo chen kra wo okay samate me hufuo ni bi won na e kasa yi And okay. but ne de ne se oya ade a awo so no nko na ekọ no ye no ye nyina yenko ye nyina yenyina be yi ye nyina yenye no wasem sa ebe wi ase no no hu se sebe sa apama me nim ye nyina no sebe magu kwasia eba na sa pe no no atu ne hofo no watwe ne ho afirim na adekro na no wasan kwahye ase fufuro bio ye se de nkra bia sesa ne tena abia ye be sesa wotena abia sa okọ ha nsakire bia bebe bia ntokwa beba nsa nsakire ya ba ntifie open nsakire fufuro ofie a eda ho a ankedi adwuma ebe mafie agina boba ne nti ase ana abusua no so wa no ewo tumi wa wade de so ntini bibia na oba no we de madam fo no maka kire no we ya no maka kire no etufo a you come and apply it in relationship you say oba no pena you James o say no cry no cool because Obana kwaba no or the answer PP yo Bobby yada say yo enti aja we nyina no ye nhyebre we nyina no ehu behia se e wo se yensua ne ehu papa yensua we he we no si ankire wo a ye wo papa wo ene ye wo de enye papa wo ye wo de ni padom ne de ati se de mi kan di ye wo ba ku bi wo ho de a enu de nipa kuma bi dia enu de ye elite groups dia ti se your philosophers, your secret societies, your royal bloodlines, dear ewo your mystery schools, dear wo I know dear any pekuma bi dia, I know dear you control the forces of nature. You can use it to control you. Abra what you obet me pay for the nipedium, aba boss must have been nipedium, but who say on na ye. Tell you. Yo, Dr. Pakwasiafo and now komo ya yende pa ye be pese
producer best ha ton saffron na Yeah, anya hwe part kra na two. otwe bia no best ra nkra na Sa- ye ni beje sa- se sa- mo de yawa dan so be ma na na ombra na omesra yen Ɔmmɛkyerɛkyerɛ na yɛn kama yensua kama de paa. aja enkomo yi ye mu bia nya ho kwan mamu ya se bisa antimi anduru ho ye be pese odo na ma betu dwa na emrepam ne yemfrɛ na asembisa hodo bia no Mebache yɛmfa ma you. wo. Numbers near mienu. The edikan is 0548 0548 23 23 21 21 33 33 0548 0548 23 23 21 21 33 33 and I say 0246 0246 23 23 84 84 14 14 0246 0246 23 23 84 84 14 14 Dr. Dr. Pakwasiafo ye bedo asese to nsafro ba menim se abusuafo bi ha bechi o ma Okay. Mechia etiefo ne ahwefo nyinara. Sese de eduru ba bi a nyankasa beda me hu adi ankasa mu hu ba na de ene de introduction day. yo Just an introduction. yo That's it. aja da asese to nsafro ba ye Some them Emi say. shira. grino ye ko bibi o ha na o de asoso na We dey ye tiefo a na ye chiachia wo mo. Mechia Great Banner School of Free Sunya ne Great Banner School. Ye te won ka che ye papa modern na bowura nkomotwetwe ni mu. Sanso na mechia abusuafo nyina me papa Apostle Solomon Amede. One redeem for asafo nyina mechia obibia. DJ Holy se menchia no. Enti ene personally mechia technical producer DJ Holy. yemfa asedama masba yomo boy sika fa mu ma ye de maximum need dwumade e bro na afi aseda no bi nso enkoma mega cash lucky box bomodi ya so be dial star 426 star 8 na odo ho agimu na twabi na diska many thanks enkoma production team Akosua Greeno DJ Holy Mr. Obobi Mr. Ricky Anoche also aje brani adaje tie ye yeda ase ho nyakopon hira na onye okese ho nyakopon ya adom e kene be san hia ye frame kumi kasa One day, Anna, Max Buy per se, yes, sika bebre. Bisa me say how? Max Buy at the bundle offers a